Abusuafoɔ, yɛ ma obi bi akɔ aba de ba Attention TV so. Monim sɛ Attention deɛ, wode yɛ a, wode asɛm. Na ɛnnɛ obi bɛbisa sɛ, Amansan Kyeame Akwasi Mensah yi, dɛn na wode baeɛ? Na ɛnnɛ deɛ mede baeɛ nyinaa ne sɛ, yɛkɔpia mu wɔ Akwatia a ɛwɔ mfimfini ɛɛ Apueeɛ mantam mu a kyerɛ sɛ awerɛhosɛm bi asi a kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm yie paa. Ɛne sɛn? Ababaayewa bi a kyerɛ sɛ ɔkɔ sukuu wɔ Akwatia Senior High School, Presby Senior High School a ɛwɔ Akwatia a ɔgye nteteɛ anaasɛ ɔresua adeɛ wɔ hɔ, ɛyɛ SHS a ɔgye nteteɛ wɔ hɔ, na ɛno na ne house master anaasɛ ne assistant house master for academics, headmaster for academics abɔ n'asom a ɛnam so ma abaayewa yi kyerɛ sɛ n'ani ɔnhu adeɛ koraa yɛ a ɛno nso ayɛ awerɛhosɛm yie paa. Ne nyinaa gyina sɛ ɔma abaayewa no assignment a abaayewa no kyerɛ sɛ ɔne ho mfa no, na nsɛm baako mmienu bi nti no ɛnam so ama abaayewa no ntumi anyɛ a ɛno nso ayɛ awerɛhosɛm yie paa ama tikyani no anaasɛ headmaster no for academics no abɔ abaayewa yi asom a ama abaayewa yi sɛbio n'ani a ɔhu adeɛ no, ɔhu no tuutuu, n'ani no ayɛ te sɛ mehwɛ mmaa bi baako a wohu video no anaasɛ wohu sɛnea abaayewa yi anim ayɛ a, na ɛyɛ adeɛ a ayɛ awerɛhoɔ yie paa. Ɛno ɛna ɛnam so ɛma GES mpanyinfoɔ de krataa aba mmɔntene ɛnɛ dua yi ɛcondemn the act a anaasɛ nneɛma a akyerɛkyerɛni panin ɛyɛɛyɛ no. GES mpanyinfoɔ de abɛto dwa sɛ adeɛ a panin no yɛɛ no, wanyɛ no yie, nti no ɔmo de ɛkyɛw papa de ma Ghanafoɔ, ɛna afei abaayewa no abusuafoɔ, na ɔmo bɛbɔ mmɔden bia sɛ ɔmo bɛyɛ nhwehwɛmu na neɛ ɛtwɛ sɛ ɔmo yɛ no, ɔmo de nneɛma atoto akwan mu. Na mebisa wei sɛ, aso tikyani anaasɛ woyɛ headmaster a, wowɔ ho kwan sɛ ɛwɔ sɛ wotumi tene wɔn nsa ɛwɔ abaayewa bi so anaasɛ student ɛso ana? It's like more sɛ yɛn mu house masters ne ɛne house headmasters no bebree naa ɛnni abotere. Ɛbaeɛ a na kyerɛ sɛ ɔreto no nsa, ɛbaeɛ a na kyerɛ sɛ ɔreto no nsa. I am a witness to that because baabi a mekɔɔ school na nneɛma baako mmienu bi sa. Ɛno mpo deɛ, ɛnam so ɛma student no ne ɛne house master no ɛde gyina mu sɛ woto a mɛto. It was a blow to blow. Ayɛ dɛn nti na ɛba ne sɛ yɛ house masters no ayɛ a na yɛbɛsrɛ mo, mobɛnya abotrɛ na nneɛma bi sei no na moahwɛ nneɛma bi sei na moaka ho asɛm bɔkɔɔ abotrɛ mu sɛnea ɛbɛyɛ a ɛde asomdwe ɛbɛba? Mesrɛ wo, aha ɛyɛ Attention TV. Like na fa comment bra na pia share na ma afoforɔ so ɛnhu neɛ ɛkɔ. Me din ɛde Amansan Kyeame Akwasi Mensah.